So aya wa Ghana month emu na yenhwe emfasodie nso ene apomuden famo de yenye free Prekeso ni Bayleaf nso emu odokota Abigail Jewa Sare wa Tiko Herbal Clinic e de afutu ama Adom TV Kasee etoso Ghana bosome de na me pese me chawade ye nyina yesua de na ye de eboaboa ye ho ye community mu ye nyankasa ya brabo mu ye dada sitena mu Bayleaf we no ye ndia ye nimu an se na nka ye de tofro ye mu penenso nya sa wo pesika wo betimi a kiro sika no dia wo pe bia sika currency bia wo pe ne we no na wo de atoso wa kiro ne kama na wo de atoso na afi wa hye no menka menya yanka hye wo report mu entimi mbo a efre sika wo penso wa wo betimi de bia hye wo purse mu wo purse ekura wo no wo ho wo betimi de bia hye mu beye miensa kire se odo ensanda nti miensa na wo de ahye mu na wo kwa ka kire nyame se bra wo pia koi emma wonfa won sapan emba fie ye hwe Prekeso nso a ye de sa ya wie bebre na sunsum famu no so Prekeso eye ade bia sebe wo bu abofra kora na wo dware no obi wo ho a wonko kyese ne yesi ye de asramaya no ene ade ni nyina ne se wo be Prekeso na wo de atu nsuo na wo de be dware akola no wo de manda na bucket no se nkola de obi awo bucket na manda mu na fefe dware no obi ani wo ani a obetimi de asaya abofra no afei nso obetimi ahye no ama na pamo ahonhom bone a ewo fie mu ewo area nko ade oha obi beba nko ano nyame betimi ayi wafiri mu